Samuel ngoma tosumienu tingwatwe. Na yei akire no David kan Filistifo ja na obre wanase. Na David je ahenkuro no so die free Filistifo nsem. Na okan Moab nso gui. Na woma wode da fam di susu homa susu won. Na ususu nhoma mienu se wonku won. Ne homa biako a eduru pepepe se won transe. Na Moab ye David die. Woye nko a woso ayede ba. Na David kan soba hene Rehob ba hedido sagui. Ne kura wako se orema ne nsa akoso asubonten Efreti ho no mu. Na David kire won mu apankosotefo apem ahenson ne anamomofo mpem aduonu. Na David twitwa ntiase nam apanko nyina nantin intini. Na wogya won mu ntiase nam ohade. Na Damasco Syria fo ba se oribabo soba hene Hadadisa. Na David kum Syria fo mu nipa mpem aduonu mienu. Ena David de bensifo kwatra Damasco a ewo Syria. Na Syria ye David de woye nko a woso ayede ba. Na Awurade boa David manu di nim de okoye nyina. Na David gigi sika achemu a na Hadadisa nko akura no de ba Jerusalem. Na ohini David fa kobre pipa free Hadadisa nkro beta ne berotai mu. Na Hamas ni to eti se David aka Hadadisa dom nyina aguo no. To esuma ne ba Yoram ba ohini David nkyɛn bɛkyia no hyira no. Sɛ ɔne Hadadisa akon na waka naguo. Na Hadadisa ne to edi akon. Na okura dwetanwene ne sikanwene ne kwabranwene de bai. Ɛno nso na ohini David de yɛ akonkronne ma Awurade. Ɛne dwetɛ ne sika efiri amanaman a wɔbrɛ wɔ n'ase no nyinaa mu a ɔde yɛ akonkronne no. Efiri Syria ne Moab ne Ammonfo ne Filistifo ne Amalekfo ne Soba hene Rehoba Hadadisa asadie mu. Na David san free Syria fo kum no. Oje din enkyiri bonhwam se okum nipa mpem dunwotwe. Na ode bensifo tra Edom. Edom nyina mu na ode bensifo tratrae. Na Edomfo nyina ye David nko a. Na Awurade boa David manu di nim de okoye nyina. Na David di Israel nyina so hene. Na David di atemuo ne trene asema ne man nyina. Na Saria ba Yoab na wodi domso. Na Ahilud ba Yehoshaphat ne osankayefo. Na Ahitub ba Sadok ne Abiata ba Ahimelek ne asofo. Na Seraya ne otwerefo. Na Yoada ba Benaya na wodi Kelitifo ne Pelitifo no so. Na David ma ne asofo.